aban dada no eka wogya to ho no ekama saa kai ana yewrotuku no se mampani ni aban no nhyehyɛ papa wo mawo na afimu a ema ne ma sesa wa oreka cha ho Director General with the Ghana Education Service and Professor MS Davis was synchrophobic in Namua. Womukuta fake ID cards. Omo de kire say womu ye adwuma wo GS anaso omo ya cheche for nenso anya papa eti Ghana fo yemu ye ni na ho sabo womu de fa soro a ne enso ye de afa heaven. Eno sa no ne pese ye de Ghana ye ntira abaso kan fo say se mo madwobre mra sa atom no na wo mo de aba ye sikato no montua enu achi nsu ye betu fa akwakopi asantema ntemo akọ achima kwabenya emesem achima kwawoma municipality no Ashanti region na eniema bi kosoa ye de ho amane bo nyina ebebre mu enu achi no abusua ye bekwa amano ne US abrochima mu Donald Trump se ne ma hodo a anko wakra fira ma bi so e de kwa ne mamu no na so ya yehye ye de munsem oba ensem pi ka we no mu ne de sum sekase bo free SOMPA 106.5 FM Accra ye ne de sum no pai eyeme die nyame ehira no AKOSUA ago ABOAGYE obetimi nso afrɛ me AKOSUA nhira me ne me doba man APPIAH APAM DADAA abusuya yentie ensem no nkyiremu kwakwa dema ewo ho a na adehia wo mo gomua ojobi ese de asi wo ho de wo mo adwene ho a wo mo ntiase national security for du mienu afi wo mo ayefre wo mo langard fo no a yese wo mo hu pa saafo no akasifo mienu two notorious langards yaso saafo ipanchi na gomua ojobi district police no wo mu ne di sa adwuman na yese saafo no ba won nkyɛn a na wo mbegi sika na nyama onde an ye ho so nsa abrobe no wo magya na ato na mo wo anya na yedwiri udan agu nti adan be sa duosia de wo mu dwigu yi enam saa so ema policefoɔ no kokoso wo mu na sɛde esisi ye no wo ma wo ho kan ye bi ene kwakwa de madi nkomo na sese ukosi da ya ade beche no e obi akodu no ukoyesi awda bo omo website de bo se obi akojutu no mo shamas no mu bubu da yo kakape no mo de handcuff atosa te bese IGP no majare obahwe na wetu na mo ame akutia ye de ma obo na me obase na mo bi akutia so ye mpene dam nti ese IGP ese bebe mo ja se ma ko do akutia no mo ja na wontu na mo na hwe yi a na oba onya papa mo so ese afsara na fi afwe abaye mo le hwe na weye wo ma wo ho aka no bia ewie na nana matrankonya mpanimfo ebe kyese wo mo hu no de efiri sura bete ba yira homam woto ho ana wo ma to ahye so na emom wo besra da sai IGP wontu ne nansem entesa wo mo de wo mo nsase ye bu wo mo apam wo mo afiri so wamafo si dia no mu bubugu na amanfo de handcuff echeche nkrofo a ye ntiase na omukuta handcuff ni ade omucheche nkrofo mo na nipa be dumienu na ye hwehwemu no abrantie bi efe ni isa waye no so wo ye ohene wo mpotem ha na enam sa suban no so de nkrofo nam edi sa adwuma no chief asante one ne do mabo onwe modern pa a o ma chi mrantie ni nyina a na omu nyina ababegu aban kukumu ya aban se aban emeye yemwa efi se akoti no ojobi mpotem ha no langalism na vulgarism AKOSUA ha enti saafo ya na national se o ma so wo mpachi nipa du mienu no eye wo national security for na wo mo na wase wo mo ye adwuma e de ma ban no enti wo mba woni be ba ho so no ye de nyansakwan na yaje afiri onsem make say Gomua Ojobi District Police Command wo ma so wo mpachi wo kokuma nhwemu koso Meka wo se ekoba simpri mu be ma banana KJC Company Limited anopa no nsia kase bona wutie free SOMPA 106.5 FM Accra Leicester Ghana Limited edi yas toothpaste ene the brush agent ababa na midimafo herbal center so gina tata just hot kenken so mano akwaba eno no achi 74 mecha T74 no enso abona tenase na yeku yanimu no majority in parliament edom kasia ewo ma shebedwem achi omadwene efa Ghana koko hunsem a asori omo se eka ena emene wo mo na omo bo obi subo
aban dada no ka ho bi pa yi ni firi mu a enye ye Honorable Isaac Adongo ye mrahye bedwani wo Bolgatanga Central what the two justice wo hye ohawo ne abinidi asabre kokobode ne mu musikasam ato openo a aban dada no wo bobosia wo boye efi African Development Bank no na esom 1.8 billion Ghana cedis ensi ho efri mu aba no so 209.5 million Ghana cedis no say e den na sa wo bucket na sa bucket na atono anasa na tunatu na wodi nsu ogum na wodi nsu ogum wodi nsu ni gum wa ye fan leakages no na nsu no so na esone ko eti aban ba ye no hye African Development Bank kan ye de no a wotim 1.2 billion Ghana cedis a wogusu a wo ye ho adwumenti abadada no wa momodin kura efise enam no so ene de sa wo hawo eni abedidie no ababeto oman Ghana so na majority in parliament edom kasia ewo mashebedwam womo ena ekire womo adwene enam so ema Honorable Isaac Adongo awoye mashebedwani ewo Bolgatanga Central wono edisansemi tudwa SOMPA kasiebo edi asomwa oponchecheku awo no ne international correspondent wo mashebedwam na wosia nemu ewo parliament no wode sa amaneboyi ebetwai enti ebasa mpanimfo wono mu hia nsantwerofo a baby a wombehie bia na woponginam na sabre kro na director of presidential initiative in agriculture na agribusiness eka ho yewura otukuno wono so ene nsantwerofo kasai na opo eginam bi na obeche se mampani mahama ba ne ma ye toso mienu no se ye kompa ye pa na ye hira ya ye nhira no saa na ye piri bi nso wo mpa ebomu a ya ye mpiri bi mfa ma no esansa waboa pa afe baako wasesa wrokacha aso eho sade na kapefu binom da ho na amane a na ewo ho no na nya asem ketwa nkanya de ebezi mponi na ode entie de okan obia ni wono ma yeton aban fertilizer ma no agise bia ne yede ma ona nso na obi na wa opese wo koto kakraka eno no ko so afefefo enye 700 Ghana biem 300 Ghana ntu be endo eti aduane na ebu ni nyina is a factor, is a product of efficient strategy yedu gu from okuayo nsemu ena ma aduane na bu no ena maybe obi afonye obi amanato ena gentleman ba ko frem was beans ena atebubu man na Dr. Yeboah esiama ebesia me wo office wo say beans no ebu atebubu am ebumukra plow e de afra anwa no se de be momu nitrogen fixation. So it is a product of the investment government made in the sector. Enti ni nyina ye enhyehyeye a abane de gu apono so ewo ahwe ho eno na ka ho ama mo ho se de nema na ye na aburu no aba buru so na atofo kura munyenya ye no enhyehyeye papa no Okwanchefo panyina wode Ghana Education Service no Professor Ernest Davis na smodia to dwane se wo yenhwehwemu efa nipa bia ye ma wo mo ID card na ase ye fake enye papa ya fesumase ene ye de ama wo so wo mfanye adwuma ni nyina ne se ukuada no na achechefo bi wo so wo ye newly recruited teachers for mo 2024 wo mo ebebo dompem ewo ho wo mo kire wo ID card ye de ma wo mo ne nsem bebre na staff ID card no bi so market ya etwemu no wo mo hwehwemu a hu se dodo no a enye GS fo no na edi ID card no ema wo mo nipa bi na asafo afasebo kwanso eto na mo bi a etisa Yeah, investigate. In fact, meeting. Ma each of the regions activity on their system. Say approach them. Meeting. Normal explaining how that could happen. In fact, the final validation final clearance October last year to deal with to continue the onboarding. By my office. Be mobile. Picketing be so say mjidi baby na ya form you is mama Enia yeti ye Professor Ernest Davis where Director General de Ghana Education Service and on SOMPA kasiebo etwetwenkomo efa nipa bi omukuta ID card was jidi se na osusu se enye GS for na de ma wo fake wo mu ensugu aban so saban entua wo muka ene na ni nyina ka researching no ho da asabo a wo mbeyi sa fake no e de afirim ba bia wo munya free enso no
wɔn bɛ kyerɛkyerɛ akwan na aboso kan spare parts association dealers no wɔn mo nka bɔ mu koya akwanhyiamudie ewieye yewura Anthony Kwesisapon ene ne dom enso no wɔn mo ahyia director general edema Ghana Revenue Authority na no ena wɔn de ba beto so sɛ sɛde atworo na kan sɛ mmra na obi di so sɛ ete a ɛyɛ ɛno akyi na na mo sɛ yɛbɔ odin tu mmra anaasɛ yɛbɔ hyɛ mmra yɛ adue na de wɔn mo hunu ne sɛ saa tax law ya na no wɔn mo ka sɛ VAT ya no wɔn mo so hu sɛ wɔn mo ntue anaasɛ ɛsoso no wɔn mo akɔtena sɛ asa ahwɛ nkrataa no ne nyinaa ne sɛ ade na yɛ mmra wie na mmra no tworo no sɛ obi di so sɛ ete a ɛyɛ ade baako a ɛma wɔ werɛ kyekyere ne sɛ wɔn mo ate badwaku saa badwaku no ɛyɛ nipa baasia ene wɔ mu ɛno gutafoɔ mpanimfoɔ ka ho Ghana Revenue mpanimfoɔ ka ho wɔn mo spare parts dealers nom ene wɔn mo a ɛyɛ adwuma no wɔn sa homa no ho no saafo no nyinaa nso wɔ mu bi a ya wɔn ma wɔn mo bosome no maako nsia wɔn mo de so saa adwumadie ahwɛ ne sɛ hunti wɔn mo gyina fidie so atworo krataa no tententen ɛde ama ɔpɔn kyekyeku sɛ wɔn ma so mpankenkan na yɛ nyinaa ntie bi na fe yɛ nimra no so ne yɛ hwɛ bosome nsia no sɛ nneɛma ɛnsesa Mika wo se Sompa kase bona wutie fi Sompa 106.5 FM Accra. Eko ba simpri mu be ma ba woton adansi ho niema na kachi na yedri. Eti wo pe na doa wo pe plywood wo pe building wires and cement iron rods no wo fin shisa. Eko ba simpri mu na wo esesa wo de ho kobo no. Wo bi wo pantan job ben sepa seta no so ntibo ho etimeti information asama kase wenchi to ase KAKOSUA depo Abidjan kwanta atimodan nyina hin takura de sunyane KAKOSUA papa se number 1 techimai ni epokwase ni Tantra Hills Kwachimai Iron City Boshen Bremai Akwetemai any adade ntem o de ye adwuma wose brana densi ho niam ede chance ko wie de na kachia na wobenya oma free consultation and a free delivery ye tuufo kwan efa so sidan brane ye tuufo ekwan efa so esidan na ekoba simprimo emwa enkran eni kumase 0204355040 0204355040 na one no akasa Leicester Ghana Limited se anopa chichi wo se na young toothpaste ene ne brush no eno ena wo hia wo de twitwi wo sia wa anya wo sia bro wa ye wo siye kama pa young toothpaste ene ne brush no ye wo mo ahodo bebre ye wo white ne no a ema wo siye fita ye wo hair ban no bi akaka na ha wo na aye wo si ho dwuma na sa na yare ye friend no toothpaste mu doctor young toothpaste hair ban no ye friend toothpaste mu doctor eno no nurse no ba be san yare no kaka no dodo mu no a se no mu nyina ho no na etimi ama na ba fam ene wo total care no de wo manso baby na ye wadwuma na gel no so ka ho 80 years toothpaste ne brush no wotie Sompa kase bo no pe wasobe ese se wuchichi usi ansa na wakasa na wo de years toothpaste ne brush chichi usi dia na se won ne ma papa wa ye wo siye dia wo siye bia ebi ewom 80 wo dia na se enkran wo be 0501619588 0501619588 and na kuma se 0501390338 0501390338 ne no no Fontina 74 mixture T74 titi dudo no ene aye nsuo mesrew edro we enye edro aye yare ansa ne ato eye edro aye nnom se de be ya aye nyare mesrew tieni T74 no eye edro aye nnom se de be ya aye nyare Yakasa prevention is better than cure. Any si dua be wo no yentwaso yetu ase na adura esesa wonnom ansa kura na yare abebo wupunu wo bebo wupunu no na immune system no ho den infection ebo wupunu a immune system no ho den ekroton ho na emuda immune system no ho den infection bi na beba se ulcer bi typhoid yare bia ebenya wo a na immune system no tokro dedem na de bema na bomma T74 74 mixture ma minum bi papa num be mankwada ne nyina num bi etide de nkrofo bi sanse na busia we de mo nyare da ai yenim ya no oduro T74 74 dudo na ye nananom nom no a ma wo munya hoden no we ya ye ne ti se nsuo ne nyom no wo nom a enya nwono ene de DHC afra na FDA nso agye atomu T74 mixture T74
24 simple na wanya it would the show Okanshi drug lane and Kumasi Ashton Colina Keba friend was 02460733498 02460733498 and 050162891 050162891 na enwano no na just hot kinkin so eya weekend mu ebi apese we kinkin party ebi a wo ba be ye wedding wo be ye ye wo be di na wo tweda wo pedokona serve wo ho a nya fe na wo de order ne kom obi a ebre ne beso accommodate nkrofo na mai mame nka bibi nche Jones Bakery for sa wo ka kire wo say dokuru no hia na nopa no nsia wo mo de ba nopa no onum sa wo ka kire just hot kinkin for say wo pedokuru ni bi na wo de ye wo de ye wedding wo de ye party na time na wo pe no wo pe ni 6 am o mo de brew 5 am de entia media dance ne se fi se me aha ye kinkin party wo sompa akra ha me ka kire se won fa mra awia prem to bre wo de bedu ha 11 am it one what the ba 1 hour brena wo de ma wo de bantem ena dokunu so ehye ena shina ehye nintino enya dia ebetimi asi wo nansa na de atia na tie eye 3 Ghana sedesepe eye 3 Ghana sedesepe se since wo ye packaging wo pese wo de sheton ya kakaduro ne niam ne meko kanka ho wo pese wo de nkruma ka ho wo pese wo de fish wo pese wo de tilapia e ka ho red fish ka ho wo pese wo de sadi ka ho obe packaging ne kama etie ba ya na wo de serve wo eye just hot kinky dokunu mu etufo bo no just bakery e wodome e wo commercial bank e chi wo frɛ no 0256068832 0256068832 now with them we kinky experience no aye easier healthier and more profitable with just hot kinky na medima for eba center so free asante mantemo asante achim ebu akwa agogo aba be pie enkran ha ene wobebo ne nsesen ye fa ne poko ase mayira wodam medima for eba center no enti Dr. Tom da so se me mu aso ntisa wo be frɛ no e wo 0244774282 0244774282 nti wotie so mpaka se ba me bisa wo say wo fa ba bi na adwojo ana na se sisiare wo koto de diabetes na hawo hypertension prostate issues hypertension kidney emani mema mo pa wo wate penten kwa bre medima fo eba center se bre wanye okapre wo wi a na oba beda no se Dr. Duja mfisi ho de wo ba anya afi na wo pa wo nti da bi watua ne ka wie no are e wa hye wo wi am wo wi na kire no na oba beda no se enti no ane se pokwa se mayira wo de wani be kire ho na Dr. Tam da so the time ebeto yare no so na ahaya sompa 106.5 FM Accra sompa kasebo anopa no nsia na wutie nensema yedi kan dia bremo dada no ebini AKOSUA kan spare parts association for ye retachi ado ya oye director of communication ene ne dom se eto na empanimfo dia ba no monisu na montua eno achi sefofra esen dia kire ni se abusua ye koba ye bekwa amanane US abano sede na nka wo ye se wo de to ama bisu nyina no sesei ebu aka ne sim na emom wo mu a ewo atwema behina se wono nso akasa e de afa wo mu akwan a enye ho Point homeopathy clinic Ghana had you be enim say your prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na e end point homeopathy clinic anase e kidney e liver problem wo fa baby e na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo to nte ene ye bra end point homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo e ye end point homeopathy clinic wo mo da mufu a yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de e end point homeopathy clinic kuma se ubehu end point homeopathy clinic e wo konoma boy hia e na Accra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe end point homeopathy clinic a obia e be kire for end point e wo 0244867068 and 0274234321 end point homeopathy clinic a wo mu de mu me pa cho bra na me hwa de wo bag bra aden ena so biem time heba me hye ya me ka se yi ba kun ani wayi mi ensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni fie dumienu entimi num
aduro bi se obeto aduro bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ameye hu se wo atudie malaria bi ansa se opetam heba misha enru dudu etu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na em Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agye adwadie nkratoa yi atu medo edura no pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me selfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita accessory homa na active brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se afei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwaso ababoye tontonte yenum sane e fadwen ne afadwen mpa se na nanu nim se brebi beba ama tonti na 74 upa ye ne simple T74 abeye aduro tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den tonti na 74 yinso yaye ne se nsuo kokoro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a woko pharmacy ana ba bia to nwo bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu etu phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agye adwadie nkratoa yi atom SOMPA TV Emma Aketiapa enokre Emma Aketiapa pampa busua ansana yebekọ US abruchimamu na yakọhwe de mpanimfo hyehye ya eyabuaka wo musemu no ma yenkọ atwemakọ ahoma municipality wo Asantemamu adehye wo ho na ekirese no kwasemu ni won man kasa wo mutiri ho a ayibone ene yeyi wo mo ne nyina ne se su kase bi a wo ho a efre ne se bojese nsuo no nsamso a wo mo aye wo so nsuo eto ya hohoro kwan no e de afiri nsamso no so amesesi nsuo ni mfimfini ama wo makọ ne abadi ayi bibie wo ho ka nkọ na ka yaba enti amadwadi ekura no ayere pa ama wo mo enti sanka wo mbekọ nkawe terabuom twede anasa atwema boko no eno ayede ama wo enti empanimfo mrem na yeken no wo musu ekire bia wo munusu ma se wo mbebo sompa ama ne sanse aha ena mpanimfo no ene ye nyina etie na adehye a wo mo enante ewo kwan ho ena na wo mo eti ne sui na abusua ma ya mtumrika na fe ansana yebekọ amanone na fe yakwa akofa amanone nsem no adehye a wo mo wo atwema eboko ne trabuom wo mo wo twede a wo bese wo mo fa kwan ho pedestrians no ena na wo mu sun se no kwasem ne kwan ne de mpanimfo anya ma wo ho a
aman panimfo ahemfo enyina yensa gu yensa yemu esra ban panimfo so ombehwe no omema ye bridge ne kwan ne mayai omma boy se kwado ko no timi nyakwa man no so a bridge ne de se akwado pa no kese emu kwa san wa ya kakakra bi fitu kasa kese no ni o fie na tikinkire a o ba no na ye se ne ye bridge e bude busumbe e watwini ye tuvo na mo ye ko e fide go for motuka bebe ye ho we rabu DC yakobo aso ye ho we rabu MP ko fa menu yakobo so ye ho we ye so ehu e ko so emewu e ko ne bize pa ufu achiramade no si be hina si no si boko e chemo so hima so na mu sa ara ko si kwala so na ti forma asa ko si tabu ye kwa ye bize go pa na babia wo bodin no so no obeka se enye kurokuma mu kuro mfimfini pa na sa ayre sesemu yiwa wo mo ebobo so abusua enche bia na ate se America mampani Donald Trump edebeto so se wo man bia wodi bibi be firi ni mamu aba wo no ne man US mu no o ha mu nche mu du eto wodi ato so enti ewie na ebinma bo mutu apata enema yese wo mo de kwa amono ne koton bia no na akansinsemu na ebikura se eka ho bi na kokoo bo ye se de ye eno na akwa masesei wo mo so mpanimfo aye hwemu bi wo mo Bureau of Economic Analysis wo mo analyze ya no wo mo se wo mo se mampanin Trump eto da wo de patapane tekashi eye ni bibia wo ye ne eni hahane nenso yamfa ni hahane enkwa amperekense makurom efiri so wo de saadi ba ye no se na cha na nso afa na ho adwene ama bi nso afa wo mo ho adwene na ama bi te se Taiwan mo Vietnam Mexico ene amaya hodo eka ho a wo mo de ne wo mo edidwa nyina akura no US san de wo mo ka ene ma na wo mo de akọ no wo mo de akọma won nanso akasa ebetu ya so ka ayete se Ghana kokko akodi ho awie na ehu sika ntumi maaye no nti wo ma wo mani ede ne de asase kura wo mo danka na nyame de kyen ya obenim bosumi mu EU summit na mpanimfo be koma mpaninse wo be bronsen so pa kokko de ya asan ba makuafo wo mo boni tirisui se wo kɔ no wo de no koka ho de a anhwe a Trump ba woro na tade kasebono esi na ensema edima manopay ebi ene se edom kuma wo mahebedwem akasa wo fa honorable Isaac Adongo so wo ye mahebedwani wo Bolgatanga Central na sem ne se koko board sikasem wo hawo no abandade ye MPP for ye tentire yensa wo muso a eye yie Ghana Education Service so mu yenhwehwemu de fa fake ID cards bi edi amadwuma yefo a wo mo de pentenkwa ete pentenkwa de to wo muso te se de wo ma ye adwuma ne yentua wo kana so ID card na ekuta wo mu no enye GS4 ene de ma wo mu eko ba simpri bema ba awoton adansi ho niema no pa no nsia kasebo ena wutie na Kwadwejesi Company Limited eno no Leicester Ghana Limited the Young Street Pace eno the brush abaja so 74 misha immune booster papa pai fani T74 just hold kinki dokono papa bia wunya bia na chese wanye woni wabusua eno party no abro Midima for Herbal Center Dr. Tamada so sebra na wonfa time ento yare no so kasebo efi SOMPA 106.5 FM akra no efa your headquarters ewo Kumase eye SOMPA 93.1 FM ayiko 100.9 FM so ewo Kumase Paris fans Adam for Radio takwa SOMPA techima SOMPA sunyana SOMPA nkranza SOMPA doma SOMPA mankesim kingdom 106.1 FM decoder so baby radio on your Facebook